almost ya de ehwe ani hu yare optometrist na emu ba ko de nsem atodwa de West TV North mensi no yare sabia ye ahafomante mo Dr. Jiwo Treme na wode afutu am abatan se onim bebi abatan enya asasu ehunu ne se wo ho na obani punsu ana akwada woda onaso no su konoma no owani yade a ene wuchi lufusu ogu nani so no ano se firi na nanom tetepen so se abatan eye ni wo se betumi ahawoba no nani no nti se kobasa akwada no ani punsu ana wonya yare a fane bra na enura se fata no wonhwe na wonfama no. Dr. Joel Treme eye panyini ya wakwadare ewo ani ehonsem ewo Esisifi North Mensini ayaresabia na bra wonom eye weighing eye screening na wode omanfo a wonom ewo tutuka efa nchechire mu wa bra wodi Child Health Promotion Week a itia na edaso ene big catch up no ene wo chire mu sei se nkoda ani ye wonom ya anka wose awofo ede wonom kwa ayaresabia na wo hwe wonom anima wonom no watena fie ni wachi no fusuo egu ani no so eno ane wo chire mu se eyade bi a ha dwene ya enye koresan se ebetumi ama nkoda no enya eni yare a no wonde pa a ye hu district hanese nurse mothers no omo ankasa self treat enkrano with breast milk on the eye omo digusu a omo bi say breast milk no bema ani no enchiri na etwa no agai which is not the best practice omo digusu na Emma se case ne ba hospital na se ye specialist for no ye treatia emma condition ne che ansana ebekwa akọ community health nurse wo ayaresabia honomo Mary Nyameche Boampon enso di to just say awofo dodo wo enkurunkuma mu no wonom empese wode wo ma ebekọ wenyi ame ya hwese de nkoda na pomudin esitie maame mpatwa de ntina na no ba wenyi ne ache na ho sama bi obi on mo beka che se obebi a wote no te ekura pa ntino se obenya moto anase ka edi aba no ya na ho ye ne den obi nso wo honom de a won de ye nisu so obeba wenyi no o mekwa afu makotwa me board e bi ansa obeba no na wenyi no kwa ya kon sie no ye bossa de ne ho dawu na yeso ya make sure say baby a wo mo hye bia no ye de wenyi no ebeto awo Ibrahim Yusufu eya assemblyman ewa hafu tutuka ono nso ede nsem bi atudwa ade ba akopa na masua no odwumadi mu ne se ye maame nom se bitama na yesusa no se obi eba eni ye ne ya na ye mpanifo kobi eni ye ne ya no mo de nofo ene soso ne a doctor fo am ye hu se bi sa ade na ye no enye eni kwan se ye ba sa ye ha ye ma no